wei ɛyɛ me kurom ɛwɔ Asante-Akyem watch so. Me kurom so no deɛ ɛyɛ ne sɛ yɛkɔ kuro biara so na yɛde kuro no ɛkyerɛ wiase sɛ kuro no ne mpuntuo ne nkankɔ ne nkɔmmɔdie sei ɛna adu. Ɛwɔ sɛ Asante-Akyem enyini. Ɛwɔ sɛ Asante enyini. Ɛna ɛwɔ sɛ Ghana ɛnso etu mpɔn. Ɛno nti na ɛmaa yɛbaa Atwedie a ɛwɔ Asante-Akyem South municipality no. Ɛno nti ɛna ɛmaa yɛbaa ha. Me din ɛde yaw pii. Enti abra yɛduru Atwedie no, yɛdi kan kɔhwehwɛ assembly member a ɔwɔ kurom hɔ. Honorable Kakari a obiara frɛ no Honorable KK Sharp. Ti ɔno na ɛdi yɛnim ne ne mmeranteɛ ɛde yɛfa kuro no mu. Atwedie ɛda Kumase ne Nkran kwantempɔn no. Enti ɛkwan ne deɛ ɛda so. Ɛne yɛsɛ ka ɛdi atrantwie hwii ni. Enti yɛhwɛ ɛkwan ho kakra no, ɛne yɛyɛ adwene sɛ yɛbɛfa longo ntokuro mu nso na yɛahwɛ kuro no nkɔnɛse mu. Na yɛnante ni mu no na yɛkɔpie drugstore bi so a maame pani ɛte ano. Ɛhɔ a na mesi daabi me ne maame bɛbɔ nkɔmmɔ. Na mebisa no na ɔse ne din a obiara de nim no ɛne Antenes. Na sei ɛna ɔka fa Atwedie ho. There was a time na me ne obi di nkɔmmɔ wɔ ha. Ɛna me ka sɛ me na nya 77 August. Me kɔ class 1 kɔma. Tabra class 1 to class 10 na classroom no wɔ there. Class before si wɔ mu new mission house. Eti ye firi hɔ no ne course no hɔ. Say my class 1 to class 6. Ɛna me wie na me ka sɛ me wie na from for middle school ni ha. Tem kɔto aso dia so government school dey say some dey ayɛ SSC. Ɛhɔ na me kɔto aso form 1. The make of form 2 na form 1 by Kroma. Master PK ba say what in dey aha. Na me free dia so no na me kɔ for the penny. That be says 5 years so form 1 form 2 to form 5. Na me free for the penny. Na me tena fie 1 year. Nkoye na me free exams no. Omo dey me to waiting list. Enti me tena fie 1 year. Ɛna me kɔto aso what be me free training school. Ɛna ma yɛ adwuma wɔ hɔ a kwawu hɔ na me de aba pension. Anso me ba wo. Tamwa me ni pa no kasa me sɛ bra me hunu kuro yi no. Enema na ewo mu no ana ewo mu. Na sɛ manya 77 years no still me hunu sɛ ade foforo bia aba ha. Only sɛ kuro na tre. Wo hwɛ ha kuro na tre pa. Wo kɔ so hɔ atre, wo kɔ 50 mu hɔ kura de a hɔ de atre pa. Anso ade foforo bia ɛma ha. Ti yɛ ne dɛn. Media me hunu no sɛ yɛ nyina Atwedie ma nyina ma ne kwan a ɛma pa bi be free ne nkyɛn aba. Bi sɛ me hu hwee no me na wɔyɛ announcement sɛ akwanya ba sɛ yɛmfa wɔn awie SS no wa pɛsɛ kɔ nursing training ahu sɛ wɔ results no yɛ fine ɛma me kora me de me so aba bi ɛma akwa results no yɛ fine pa na kora no sɛ de wagye me ne ho kakra a wanko me hu sɛ no kora yɛ nkuranhyɛ pa sɛ bo bia ma ha ana obi amfiri baabi ma sɛ yɛnya kwanya bi sɛ yɛmfa yɛ mamra nursing training nso so far no me hu nipa me yɛnsa ɔdo mo ɛkɔ enti sɛ yɛma ne kwan a nneɛma aka wɔ bɛyɛ amakɔ nam sɛ ka ɛbɛkɔ so yɛ pa ɔso mo sɛ barrier bi wɔ aha mmerɛ bi sɛ amorɔ bɛsɛ kora bɛgyina akwa no but since ɔyɛ saa deɛ no ne sɛ wohu sɛ yɛntinka bi sɛ amorɔ bɛsɛ no ɔmo go so ba na saa ɔsɛ police post yɛ wɔsi dem hu sɛ yɛ ma ne kwan a ka saa bere bi aka ɛkɔ n'anim nam sɛ nipa bi pɛ so mu tietia ne fa ho bi so eti me hu sɛ ɔbɛma kuro yɛ tompɔn nneɛma yɛ hia wɔ kurom ha no sɛ yɛn nyinaa de mpaebɔ taa n'akyi a ɛbɛyɛ yie ɔbɛma nneɛma n'aba ahoto am de ma no ane sɛ me de bi am ka kyerɛ no ɔtaa ba me sɛ mpaebɔ de hia paa yɛn nyinaa fa mpaebɔ ntae ka akyi yɛde mpaebɔ taa n'akyi a me de sɛ de me hu no nneɛma pa bi ɛbɛfiri ne nkyɛn aba kuro yi mu
Na yɛfiri Antenes ɛhɔ apɛ. Ɛna mesi wei deɛ, ma mempusu assembly member. Memisa no sɛ na deɛ nko na wayɛ nti a Antenes ɛbɔ n'aba so sei. Na sei ɛna ɔno abo nso kaeɛ. Ahwɛfoɔ ne atiefoɔ mede obi bi ase wɔ ɛyɛ Asante-Akyem watch ɛyɛ adwumadie so. Yɛfrɛ me Honorable Ntwi Kakari Patrick a dodoɔ na ɛfrɛ me Honorable KK Sharp Sharp. Onse meka mesere no agya mo ankasa mo ba mo nua ɛna mo nana mo wɔ faase ɛne me wɔ akwanya Asante-Akyem mu enipa mekyerɛ ɛyɛ Atwedie ɛma me ɛsɛ me mesom ɛyɛ Atwedie no so far so very good. Yɛbosomi ɛyɛ enwɔtwe mu ana yɛyɛ den yɛwɔ yi. Tie ɛbɔ mmɔden sɛ akwanya ba na Asante-Akyem watch nso kɔ ɛyɛ nkronkro a ɛwɔ Asante-Akyem so no ɔno so waduru ɛyɛ Atwedie. Na yɛn so yɛtumi atwa mfoni kakra ɛde akyerɛ ɛyɛ ewiase enyina na baabi a yɛhia ɛyɛ mmoa no mo a mo nso motimi ete community development ase no mo nso matimi ama ɛyɛ mmoa biara a mobetimi de abɛboa yɛn dwumadie no na bibia nso akɔso. The office of the assembly member Asante-Akyem Atwedie emu ɛna megina a me ne mo edi ɛyɛ saa nkomo yi. Ɔhu sɛ yɛbaeɛ no ɛne me ada aboafoɔ no unit committee mu nyinaa no nananom ɔmo nyinaa no na otimi sɛ ɔmo dwumadie ɔmo yɛ bia no bibia ɛkɔso ɛyɛ kamakama. Na niswadi hunu a yɛyɛ sɛ yɛbɛyɛ no metimi atwa mfoni de akyerɛ mo sɛ afe ne nkɔ awieyɛ nanso yɛnam so kakra. Yɛba ma memfa wɔn hyɛaseɛ mfiri ɛyɛ yɛn security sector ɛyɛ bambɔ ho ɛyɛ nsensɛm. Ansa na yɛto aba ma me no na obɛte Atwedie kuroma no esu ɛsɛ akorɔmfoɔ ɛba kurodie mu ha dodo. Ɛnɛ ɛna ɔbɛwɔ ha na obi afɔ obi bibi. Ɛnumu na ɛnkyɛyɛ yɛyɛ First People's Assembly. Maame bi kɔka sɛ watemu letting adan ɔde ne fish to hɔ a na obi ayɛ den abɛfa. Ɛyɛ asodie ɛde ma me sɛ ɛwɔ sɛ bitimi tu anamɔ a ebetimi aba. Mede nneɛma ɛto ɛyɛ nkrataa so. Ɛma ɛyɛ municipal ɛyɛ assembly a medan ɔmo no a Honorable Alexander Yafrempong ɛnso edi anim no ehunu sɛ ɛmmoa a yɛhia bi ne sɛ yɛbetimi anya ɛyɛ apolisifoɔ no motimi aba yɛ mpɔtɛm hɔ no ampa anamotuo na metu yɛ ne nti MCE ɛne district assembly ɛyɛ security department ɛne assembly ne nyinaa no nso hunu sɛ ɛwɔ sɛ yɛtimi de saa mmoa no timi yɛ den ɛboa ama ɛnɛ yi no yɛwɔ 24 hours surveillance mekyerɛ sɛ adeɛ ɛnkye biara no ɛwɔ sɛ apolisifoɔ etimi bowura ɛyɛ kurodie mu ha ɛhwɛ sɛ nneɛma nyinaa gu akwan mu. Anamon wei a yɛtuyɛ no megidi yie sɛ ama saa nkɔmɔ na ne yɛte ɛnɛ obi afɔ obi adeɛ no saa nneɛma no nyinaa no abrase sɛ ɛnkɛyɛ nkyekyɛmu ɔha metimi aka sɛ ano abrase emu aduɔkono ɛyɛ 90%. Enim sɛ fighting of crime no ɛnyɛ yɛnyina ɛna yɛbetimi atu aseɛ koraa nanso mpɛmpɛnso a yɛduru wɔ saa bere mu no metimi aka sɛ ano na brase a yɛ mmɔden mmɔ kakra na ma saa deɛ na etimi aba so kama. Wo ɛyɛ bambɔ mu hɔ no a hɔ nso nneɛma bi a metimi de ato akwan mu no ebi ne sɛ wohwɛ nkane na ofiri ɛyɛ nkran na okokuma a obɛte sɛ yɛwɔ Atwedie highway robbery a ɛkɔɔ so a saa yɛ apɔ mu hɔ no ofiri Atwedie na ɔde kɔ water west a utimu sɛ na akorɔmfo wiemfo tae ba hɔ nom ɛbɛ freeze ɛkwan no ɛma utimu sɛ robbery kɔ so yie paa. Ɛbɛyɛ asodie ɛde maame as an assembly member for Asante-Akyem Atwedie sɛ ɛwɔ sɛ metu saa namɔ no na me manfo nso asom ɛyɛ den ɛgye wɔn. Deɛ na ɔmo yɛ no enie ɛma ehu ɛde ba ɛyɛ kurumafoɔ so. Ɛna deɛ ɛtɔ so bie mu nso robbery ne nti na ɛma wɔn a ɔmo de ɔmo nneɛma ɔmo yɛ sika ho adwuma business people no ne hu abɛtɔ ɔmo so sɛ ɔmo bɛfa ɛyɛ saa kwan no so. Ɛma metimi de ɛyɛ twerɛdua ɛto nkrataa so. Ɛma me yɛ press release ɛdema ɛyɛ IGP sɛ ɔnyɛ ɛyɛ yɛmpata mu hanom no ɛmmoa nyame nkyadom IGP dampare ɔno nso etu anamɔ ɛma ɛnɛme ne kasa yi yɛtimi de ɛyɛ police barrier aba ɛyɛ Asante-Akyem Atwedie a saa deɛ ne ba hɔ pɛpɛpɛ no ɛne apolisifoɔ obroni bɛka sɛ police visibility ama saa deɛ no onte ho ɛyɛ nkɔmɔ bia biem
ama yɛhunu sɛ ɛwɔ yɛ bambɔ ho nsɛnsɛm no yɛtu ɛyɛ anamɔ nso kakra ɛwɔ ɛyɛ saa ɛyɛ beaeɛ hɔ a ɛno nso ɛboa yɛn. Afei na nkɔmmɔ no ayɛ yɛn dɛ. Enti ne yɛ adwene sɛ yɛbɛtoa so. Yɛbɛte asi kurom na yɛbusa afoforɔ na deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Atwedie kurom. Ɛne nneɛma a assembly member nso ɛyɛ. Midifowa. Metɔ bayerɛ bibia wo firi Kumase ba bia so na ba Atwedie wo pɛ bibia bayerɛ enwa entos body ade bia oba de ekofia ya didie producer fo wa adwuma say ya ni mi nua na wa abna bo ahema na akua mu nyina ya wa ha se ade bia pɛ bia obi wa nya do nto mmere bibia bayerɛ enwa nyina obi wa ha ba ha be nya bibia kofi wana bu keke de nsa ya ne a na eyi no o me hwa Atwedie man because ehwe ne wode mo o wani swadi hu na fi se oba Atwedie mpeso aso obetimi aboa yen o penipa sem o kan bom o ya ba mu abi a o wadwene betimi dia wo akuro ya ma yen aye nyina ya keti bom no ono ni nipa e fi se oba Atwedie ebedi aso betimi aboa yen keke nipa bi a hu ni asama ya obu ade obu obi a pani akwara nyina obu yen de wa ya so mani kase nse say na yen kan na be play ase kurom ha obeyen kan na okuro yi mu nyina ma yen ati youth committee wa Atwedie a okuro be fi say nye efi ni ade nyina ono a boabo ya no de diduma yes fata ba na anu yen ati mi abeboa utu kwan kra be fi say obetena atwen ka obeboa honorable ka be ka kire say eni a na yen kwaba yen so obetimi so aye ti ne ye de oba ye di kan no sade ya wote a ehun wo no me pagya se bi o men pani akwala di buo ma ye nyina tiesu ye do ne yi wo nim yie atetu Kristom me se odi nyame som no so aka ho ona bo de hu ni asapa ekurum ha nim yie se dumadi a odi no bekoso anso adi e de aboa kuro yi ama kuro yi so atumpon ama ye da chinchika afo aye ba no so atimi abeto ade obaye so wana abo enim to betimi ayeti ne de wapa moni adwuma pa ahase a wo yema kure yesu enim so betimi aye amaye yo ye frame me Asiedu Nketia duana frame me IGP na adwuma me ya de pam ade o Atwedie he ya na ye ya assembly man a oba ofuri oba enche ya me hunu woni hone se oka manfo ebom se memua ne mayo aka mo bom ntimi kɔ abonten so ekosisi abonten ntimi eye nyonkofa kansie bi ma krom ha enika ba ha pa na dwuma o die no nse enso eso yani titru dia ase waye kura na oguso a wo ye no eye police station ya o pese ba krom ha tade na oye no se e wo krom a e fine pa ebibi be si krom na se afi na obefoka be free aha e be kodwa so be ba na nipa no adwane isade na oye no e kama pa etoso biem so ye na nse me hu se mayo bi no apepa dwuma mbia mo ti se nurse no so ayade a eboa pa se oba ye na makromati pa na hu se niam ekoso na nse me wo ho me fie on inside me wo ho na hu so ne na nam ho a na me so ona bo na aheye na si amanfo nya yi ka emfa nko omo prot so mfa nua enko nti omo hwe kwan a ombefa so ombeyi kwan na wanya omo nya baabi de omo anu ya akwa ye omo dwuma nti na chese dwuma a oba ya wodie no so ye nipa na ye ya ye wo new site no ade ba akwa ye nso ehia ye pa ne light the whole light ho ode ho pa na nim se ogusu a okeka ne mabo mi de ede ya Mene Atwedie IGP kasa wie no na nkɔmmɔ no ayɛ mede.
Enti meyɛ m'adwen sɛ mɛbɔ apini afoforo bebree na me ne wɔ mo atwetwe nkɔmmɔ. Enti yɛnam kwan ho no yɛkɔtoo madam a ɔpam adeɛ. Ɔbɔɔ ne din sɛ ɔde ɔbaeɛ. Na sei ɛna ɔno nso kae. Honorable Sharp deɛ menim fa ne ho ne sɛ bɛka sɛ ne din ne honam sɛ. Because Honorable Sharp me so na me started to assembly my bank coming to be da. Ba Honorable KK Sharp bae no eni afe mai enso ye hwɛ nneɛma egugu akwan mu a ɔyɛ a na enye obi na bɛka. Ne mmerɛ ne nadagye kyɛ sɛ bibia mu Honorable KK Sharp deɛ ɔyɛ number 1. Efi sɛ menyini ya mani fi assembly man fo aba kurom ha nyinaa no. Sɛ deɛ Honorable Sharp yɛ n'adwuma no mehu obi kra saada. Ne mmerɛ so ɔbae ne na akrɔmfoɔ ne nneɛma a ɛkokɔ so wɔ kurom ha na nya de ketewa. Enso ble na ɔbae na sɛ Honorable Sharp adaromanti nya barrier ɛwɔ yɛ kurom ha sɛ ya sɛ wufi nkran ɛbɛ Kumase na udu hɔ a ehu bi enim biem. Ɛna ɛfa yɛ kuro no mu asiesie ne ade ne nyinaa odi hu dwuma kama yɛn nsa no adwumafoe ɔne yɛ kasa fa yɛ adwuma ho bibia de dana akwem pɛpɛpɛ wa maybe mo so scholarship a ɔmo kɔ nursing training ne ade nti ɔna bodie nneɛma a ɔyɛ ne de yɛ celebrate sɛ ɔma na hoɔden ne na dwempa a ɔde wɔ kuro yi mu ɛbɛbɛ mu saa ama yɛn kakra mɛka so na abo ne sɛ enyame pɛ sɛ ɔyɛ ma yɛ kuro yi no ma wontie benkum no ontie nifa adwen na ɛwɔ ne tirim ɔpɛ sɛ ɔde boa yɛ wɔ kuro dua mu no ɔnyɛ saa de na Awurade bɛkɔ so ahyia no. Yɛn nkɔmmɔ twetwe no de yɛkɔpie ɔpanin Yaw Boaten hɔ. Na ansa na yɛbɛdu hɔ no yɛne Honorable ɛtoa yɛn nkɔmmɔ ne so. Mesan so adwene ho hunu sɛ ɛba ɛyɛ apɔmudene ho ɛyɛ nhyehyɛeɛ a sɛbita fracture nyame adom yɛnya NHIS National Health Insurance a ne akɔ digital nanso ba ɛha na mempɔtamu na unu sɛ bebree na no hyɛ da nya de ɛwɔ ɛyɛ abɛɛfo nneɛma so ne titiru ɛyɛ memmerewa ɛne me nkɔkora no mehu sɛ yɛ ɔhaw ɛno ntimi ne National Health Insurance foɔ a ɔmo dwa so edi nkɔmmɔ ɛma deɛ sɛfata biara a wɔsi yɛtimi de wɔn ba ɛyɛ community ne mu no yɛtimi de wɔn ɛbaeɛ a over 200 people ɛtimi ba ma yɛyɛ ɔmo dwumadie no ɛde ma wɔn a na ebinom wɔ hɔ no anka ɔmo bɛbɔ ka ɛde afiri atwedeɛ ɛna ɔmo de akɔ ɛyɛ dwa so saa ɔhaw no nyinaa mehu sɛ yɛyi saa ɛka no nso de afiri hɔ nom ɛno ntwaa mu no yɛde health insurance ne ma wɔn no mama ɛyɛ memanfo a ɛbaeɛ no amɛtena hɔ kwa mankasa metimi bɔ mmɔden etimi ma motivation kakra obetena hɔ na watimi nya bibi dɔkɔdɔkɔ kakra go minimum deɛ etimi yɛ saa dwumadie no nyina ɛma mmerewa no ani gbie paa sɛ yɛtimi aboa wɔm ama ɛyɛ saa dwumadie we nyina etimi akɔso megidi yɛ sɛ health insurance foɔ no enso ani gye a ɔmo tu anamo sɛ esan sɛ ade na ba internet ana sɛ ɔmo digital system so nti no ɔmo di ho dwuma ɛnei no okuta phone kora so ana watimi ayɛ saa de ni nyina wɔn baeɛ no ama manya me mmeranteɛ anaasɛ ɔbaa me wɔ team bi a ɔmo na hwɛ saa dwumadie ni nyinaa de ma ɛyɛ me mmerewa no ɛno nti ɛnei no sɛ obi pɛ sɛ ɔrenew no health insurance a ɔnha ne ho ɛsɛ ɔbɛfo ka akɔdwa so na emom me mmeranteɛ no ɛwɔ ha ɛsɛ ɔmo betumi aboa wɔn a ɔmo use ɛyɛ digital world no na bibia nso ɛtumi akɔ so ɛyɛ kamakama mesan so ewieɛ no anaasɛ yɛgu so a yɛyɛ yaman mu ho nsɛm no mani eku ɛyɛ adesua ɛho eyie pa ansa na me ba na me de kyerɛ ɔmo anim sɛ ɛba no education deɛ yɛbɛyɛ deɛ bɛyɛ bia na ɛde mpuntuo ɛnso ɛtumi aba ɛyɛ Asante-Akyem ɛyɛ Atwedie ɛno nti yɛwɔ sukuu bi ɛte sɛ ɛyɛ Atwedie ɛyɛ MA primary ɛne yɛwɔ Atwedie Presby primary ɛne yɛsan wɔ Atwedie Kyerɛmaten ɛne yɛwɔ Atwedie MA JHS ɛne yɛwɔ Christ Preparatory ɛyɛ international saa schools yi a mabobɔ so yi obiara di ne dwumadie no metimi nya akonya ɛne wɔn di nhyiamudie etie wɔn ɛhaw na wɔn haw no bia metimi nya akonya na me ne wɔn ehyiaeɛ no metimi ayɛ ebi a megusu a meyɛ bi nso na nka wobɛkɔ schools ne mu bi wɔ hɔ nom a na wɔn desk nsensɛm mekyerɛ ɛyɛ akonya a wɔn bɛtena so na ɛyɛ ɔhaw wɔn de to m'anim ɛsan sɛ me dwumadie no bi ne sɛ mɛlɔbe
na mama no abɛn ɛyɛ infrastructures materials enso mu nti no me de dan ɛyɛ assembly na yewura ɛyɛ Alexander Yalfrempong enso etimi bɔ modern ɛdome ɛma ɛnɛ me no kasa no oba ɛyɛ Atwedie GHS a ɛyɛ nkonya a ɛyɛ wɔsɛ ɛyɛ yɛ mmɔfra a ɔmo gye nteteɛ no ɛtena so deɛ saa ɔhaw no nyinaa no yɛtimi ayi ɛde afiri hɔ no saa nso ɛna wokɔ ɛyɛ DA enso a wɔn nso nkonyasɛm a na yɛ ɔhaw no ɛno nso no yɛtimi ayi ɛde afiri hɔ no ma gidi yie sɛ wei no yɛ akonya abɛtɔ aman a yɛbɛtumi atwa mfoni wei ɛde akyerɛ amansan sɛ Asante-Akyem Atwedie nneɛma a yɛbɛto yɛ a na ɛnkɔ yie no yɛgu so a yɛahyase a yɛhyehyɛ no ɛyɛ nkakra ɛno twa mu no nwoma sua nso ɛyɛ adeɛ a m'ani ko ho yie paa adansie nti wobɛtumi afa akyire na waba bebisa Atwedie ɛyɛ DA primary from class 1 ekosi class 6 mede to me ho so sɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi ama mmɔfra no wɔn ani agye sɛ wɔn bɛsua adeɛ nti abɔfra biara a odi ɛyɛ ɛkan ɔtɔɔ so mmienu ɔtɔɔ so mmiɛnsa yɛtumi ɛde ɛyɛ textbooks ɛde ma wɔn first second third ɛyɛ golden English saa nwoma no ɔmo kenkan no ehu sɛ awofoɔ no sɛ bitafrakyɛ ɛno abɛyɛ ɛhaw ɛne adeso a ɛde ama wɔn ɛno nti no mefa to me ho so ɛpɛ aboafoɔ kakra wɔn nso mu a wɔde ɛmaa me no yɛtumi bɔ mmɔden emeki sure sɛ yɛbɛma mmɔfra no atumi anya ɛyɛ saa nwoma no a ɛnɛ yi no abɛyɛ record a na ebi ntumi nsii da yɛamfɛ no nko a yɛde twerɛdua ne exercise books nso ɛka ho a wokɔ ɛyɛ Atwedie DA primary a yɛtumi ayi ɛyɛ saa adeɛ no nso afiri hɔ wode w'ani kyerɛ ɛyɛ presby hɔ nso a the same thing ɛna no nso yɛtumi yɛyɛ na sɛ wotumi keka ɛbɔ mu na yɛ sɛ textbooks exercise books pens ne pencils deɛ yɛato bi agum ɛyie paa botaeɛ ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛ mmɔfra no a ɛdi yɛkyi yɛ mmɔfra no a ɛwɔ sɛ ɔmo sua adeɛ no ɛnya nkenyan bi sɛ wɔn ɛbɛtumi asua adeɛ no ɔmo ani nso atumi aku ɛyɛ wɔn ɛyɛ adesua nso ɛho ɛwɔ ɛyɛ ɛhɔnom wɔ adesua mu ne nwomasua mu nso adwumadie no mu no sɛ wode w'ani kyerɛ ɛyɛ Atwedie MAGHS a ewiase nyinaa atu da bi si hɔ a yɛfrɛ no sɛ World Menstrual Hygiene Day wɔn a ɔmoyɛ shep coordinators ɛwɔ ɛyɛ saa school mu wɔde de bɛto wɔn anim sɛ yɛmpɛ mmoa bi a ɛbɛtumi aboa mefa ɛto me ho so as an assembly member ɛma nkɔmmɔdie kakra ɛtumi ɛkɔɔ so yɛduru hɔ no yɛhwɛ yɛn mmabaawa no anaasɛ yɛn mma no a ɔmaduru saa mfie no a sɛbesɛbe wɔn ebu wɔn nsa a wɔfa ɔhaw mu ansa na wɔatumi akora wɔn ho no nyame yɛ madom ɛma metumi pɛ bibi kakra ɛna metumi ɛboa wɔn mo ebi ne sɛn ɛyɛ yas sanitary pad bɛyɛ sɛ ɛyɛ aduasa over 30 pieces deɛ yɛtumi ɛde ma wɔn egyidi yɛ sɛ wei ɛyɛ nkranhyɛ a yɛbɛtumi atwa ɛde akyerɛ ɛyɛ wiase nyina na wɔhunu ɛyɛ mmɔdenmɔ kakra a yɛde ɛkɔ ne dwumadie deɛ ɛmɛ no mu ni yɛgyini di paa kyerɛ sɛ wɔboa yɛn ma a wɔdi okurum apaa deɛ wɔboa yɛ yie yɛnyɛ nyaane so asɛm bi ma bia doo wɔn kyɛre nso deɛ ɔyɛ ne deɛ yɛbɛtumi gyina aka sɛ yɛnyɛ nyaane so asɛm bi ma bia papa bi asa akwadaa no ankasa sɛdeɛ ɔte afiri ketekete no ahobraseɛ ne ne nneɛma ne sɛdeɛ ɔteɛ no wɔyɛ mpanimfoɔ so deɛ bɔne biara nim bɔne panimu biara yɛ fine kurom ha nkɔnkɔto baabiara sɛ ɛbɛbɔ akwadaa wɔadi bɔne da ɛno deɛ wonnya bi da ɛsɛ bi a meka sɛ mede yiko no bɛti sɛ ɔbɛgya ne ho asɛm paa ka deɛ yɛntoma no kurom yɛwɔ mpanimfoɔ bebree nso stande but wɔyɛ akwadaa nso ɔne ɛtom ano obuadeɛ papapapapapapa wɔ ahobraseɛ ɔne mpanimfoɔ ne akwadaa akora no bɛkasa abom sɛ yɛ sɛ ɔne nipa ɛkasa wɔ ahobraseɛ na ɔwɔ adwuma nso mua mu no ebi hia wo sɛ wobɔ no amanneɛ paa de a masa wɔbɛboa wo nipa ɔmmerɛ ma nipa paa deɛ wayɛ a mahu a ɛsɔ m'ani deɛ ɔbaa yei no ma mehu koraa watumi de nkwadaa bɛɛ 30 bi
koraa kɔ nursing ne ade nursing training ne ade ama sɛbe yɛha ayi akorɔmfoɔ ha papapapapa kuma korɔ no awie wɔ anadwo no tam biara yɛbɔ korɔ ɛtɔ ɔbaa yi nso bɔmmɔden ne polisifoɔ yi aka bɔ mu ama yɛsɛ korɔ no abrɛ ase koraa wɔ kuma abrɛ ase koraa otu osiesie ya otumi tena ase mu asomdwo ɔno deɛ me ankasa deɛ me okura m sɛ yɛ kɛsɛ wɔyɛ akɔla a metu ne futam biara deɛ wɔyɛ biara no mfira no katratra no wɔsi ekuro mu anobra yɛnyɛ oturu toma yɛnyɛ mistake ketewa bi a beebiara ebepere du beebiara na mekyerɛ sɛ obenya akɔla wɔ ehu asɛm paa deɛ ɛde paa wode tu betting koraa wɔ kurom a obiara bɛka kyerɛ sɛ wonya ne ho asɛm biara nka ɔyɛ akɔla papa Enti atwedie kurom a na yɛda so wɔ no ɛwɔ me kurom so yɛba ha sɛ yɛne kurom a ɛbɛdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛdeɛ atwedie mpuntuo ne ne nkankɔ esi ɛteɛ enti yɛbaeɛ no yɛafa kurom ne yɛde akyerɛ mu no yɛho nneɛma a ɛkɔ so saa bere yɛgyina Roma asɔɔdan kɛseɛ a ɛwɔ atwedeɛ na yɛne ɛbɔ nkɔmmɔ yi na deɛ yɛka nyinaa ne sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔno abo keke adanse amanfoɔ adi afa ne ho yi ɛbɛkɔ n'anim na watumi ayɛ nneɛma bebree ama kuro no yɛda so na mu yɛtie biara no yɛde kuro no nyinaa bɛbrɛ yɛgu so a yɛtoto ɛyɛ anamɔn yɛfa biribi sɛ ɛyɛ resources in the community a yɛde ɛboa no a ɛno nso yɛdi akɔtene mu yɛ nso yɛdɛn ɛkakra wɔ hɔ yɛne aboafoɔ bi anya encounter sɛbe contractor na aban ɛde dwumadie bi ahyɛ ne nsa ɛsɛ ɛba ɛyɛ wewe ho nsɛnsɛm a ɔntimi mmɔmɔden sɛ obɛtumi ayiyi afiri hɔnom a aban mufoɔ mpanifoɔ nso atumi aka ne ho ɔbɔ pii no ne yɛne ne di nkɔmmɔdie no ɔno nso ɛyɛ n'adwene sɛ sɛdeɛ assembly member mede ɔhaw bi ato n'anim no deɛ ɔno nso bɛtumi ayɛ no bɛtumi aboa yɛtumi agyina mu ɛnɛ yi ama contractor no ɛtumi aboa ɛyɛ 40 bags of cement a sɛ woba kuro dua mu hanom a ɛmabunu kuo deɛ ni so adi hunu bi ɛba sɛ yɛnsi ɛyɛ police post na ɔman no nyinaa abɛgye atom a mo a mobɛtwa mo ani ɛhwɛ mo akyi a internet ɛne akasamfoni TV stations nyinaa bɔ ho dawuro de ma yɛn sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya ɛyɛ apolisifoɔ atenabea ɛwɔ yɛ hɔ no contractor no atimi ɛboa yɛn sɛ wɔde si ɛyɛ ɔman no so ɛsɛ yɛmfa ɛmmoa ɛyɛ sɛ dwumadie mehu ne sɛ yɛtimi abɔ apia awuram apɛmmoa ɛde aboa ɛyɛ saa dwumadie no a ɛno nso yɛre edi ɛwɔ ɛyɛ saa kwan no so deɛ di obiem oba no sɛ ɛyɛ agriculture nsensɛm nso a ɛno nso yɛne akuafoɔ no ɛnya nkɔmmɔdie na ɔhaw nkakra a ɔmo nso wɔ mu no yɛn nso yɛtumi anya ɛho nkɔmmɔdie na yɛtumi apia ama ɔmomoa biara ɔmo hia no ɛno nso atumi aboa tie ka mpuntuo a mpuntuo ne sɛ wobɛtumi ne ɔman no anya nkitahodie na ɔmo so haw a ɔmo wɔ no watumi atu ho anamo mafato me ho so ama assembly man a mebaeɛ a na menya abosome mmiɛnsa nyame adom ɛkwan atumi bie ma metumi ɛyɛ deɛ ɛfrɛ ne sɛ people's assembly a ɛnom no atumi ɛyi ɛyɛ mfoni bi a ɛfa ɛyɛ kurodua ho ɛma ɛnam ɛno so yɛnana bi a yɛfrɛ ne sɛ nana kyerɛmaten atwedeɛ nkɔsoɔ hene etimi egyina ɛyɛ dwumadi ɛkɔɔ so ɛwɔ the people's assembly ne so ɛma wotimi de asase ɛma ɔman ne sɛ yɛmfa ɛmoa ɛyɛ police post dwumadie no so wei ɛyɛ ade a metimi aka sɛ is one of the achievement a na yɛnhunu saa deɛ ne bi wɔ kurodua mu hanom yɛgusu a yɛtutu anamɔ ɛnɛ me ne wo kɛsɛ yi yɛsan bɛyɛ the second edition of the people's assembly wei no ɛyɛ mandate a ɔman no ɛde maame ɔkɔ ɛyɛ section 16 of the local government act na mandate say as an assembly member no I need to get a constant engagement with my people ɛne no saa nneɛma no nyinaa gugu akwan mu a ɛboa yɛn ama obiara dwenkyerɛ ɛnkɔyɛ sɛ assembly member nko ara na ɔno deɛ n'adwen na wɔyɛ no yɛgyegye ɛyɛ saa adwen no na ama biribiara nso akɔ so ɛyɛ kamakama yɛgu so a saa nhyehyɛe no nyinaa no yɛtu ɛho anamɔn yɛmabunu no sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛ empower mo no nti
nyankopɔn nam me so mentimi aka sɛ ɛnam assembly a me baa yɛ nti ɛma saa niswade hu no nso baa yɛ ama ɛnɛ yɛwɔ biribi te sɛ ɛyɛ KK media atwedeɛ mmeranteɛ ɛne yɛde wɔn yɛ saa dwumadi a wɔn nso no ɛreboa sɛ atwedeɛ ho mfoni no ebetimi akɔ ɛde n'aseɛ no bi ɛkɔ so nso ma ɛyɛ Asante-Akyem wɔ sɛ abere bia no wɔn nso ne yɛnya ɛyɛ saa nkitahodie ama bibia nso akɔ so on my journey as an assembly no metimi aka sɛ nyame akonya obie maame ɛsɛ memfa ndi ɛyɛ mabunu animu enso nti no etimi nya akonya adwendwene bɔ mu gye obi adwenkyerɛ ama ɛnɛ esum a nenka ɛwɔ atwedeɛ no ɛnam ɛyɛ saa dwumadie nti no yɛtimi de ɛyɛ enkanea aba kurodie mu ha ɛnɛ unhyɛ da enhunu ɛyɛ esum ɛyɛ bebree yɛde initiative bi agu akwa mu a esan sɛ dwumadie na assemblyman ko ntimi nyɛ committee ni ko ntimi nyɛ na nam ko aso ntimi nyɛ na assembly nankasa no ntimi nyɛ yɛse ɛyɛ sɛ leadership pɛ sɛ ko ne yi a wɔsɛ ode ɛyɛ obi nso yɛ den ɛba mu nti me ne me maburu na kasa voluntarily no ɔma yɛ ready sɛ ɔmo bɛka ɔmo ho abom na yɛde atwedeɛ community watch volunteers team aba yɛayɛ ho nkratansɛm ɛde ama ɛyɛ police commander ɔmo gu so ɔmo yɛ nhyehyɛeɛ a saa deɛ no nso ɛbɛba so na bɛboa ɛyɛ yɛn dwumadi ama bibia nso akɔ so ɛyɛ kamakama deɛ tɔ so biem ɔbosome wei a ɛwɔ mekyerɛ the month August ɛne ɛyɛ September ɛwokɔ ɛyɛ social media no so a wobɛnya saa mfoni no a yɛfrɛ ne sɛ atwedeɛ sanitation campaign operation keep atwedeɛ clean wei no ɛyɛ adeɛ a mehu ne sɛ yɛaho ne die no nsɛm no ɛyɛ adeɛ a ɛha dwen kakra ɛno nti no yɛyɛ saa adeɛ wei abɔ ho dawuro ama ɔmanfoɔ nankasa ayɛ asodi ama ɔmo sɛ sɛbitafrakyɛ wafikyire mpatamu gatamu no ɛwɔ sɛ yɛtumi esiesie na etimi nso ɛboa yɛde saa nhyehyɛ wei agu akwan mu a ɛno nso ɛkɔ so a ɛyɛ mesan nso ɛne ɛyɛ wɔn na sɛbi ɔmo yɛ ɔmo nsa no adwuma mekyerɛ ɔmo yɛ vocational skills no ɔno ɔyɛ etireyɔ wɔn a wɔyɛ carpenter mason ɔmo pamadeɛ many ɔmo nyinaa nso anya that engagement a wɔn nso ayɛ ready a sɛbi esan sɛ first na saa adeɛ no eni wɔn ti no ahokeka na pagya wɔn nyinaa ayɛ ready sɛ wɔn bɛboa na Asante-Akyem atwedeɛ ɛnam ɛyɛ assembly dwumadie so a yɛpɛ sɛ mpuntuo ɛba kurodua mu ha no wɔn nso de ɔmomoa nso atimi aboa yɛgu so enya more stakeholders engagement those in the diaspora wɔn aburokyire ma bɛhunu sɛ wɔn ɛyɛ atwedeɛ ɛma ɛkwan bɛɛ so no yɛbɛtumi atwe wɔn na wɔn abɛn ti ma hyase a mene wɔn nya that ɛyɛ engagement na abere bia no bibi ɛbɛkɔ so bia no through your media no yɛde to internet ne so na ɔmo nso ahunu ɛyɛ deɛ ɛkɔ na ma bibia nso akɔ so kamakama yɛgu so abɔ aprɔ no yɛkɔhyia maame bi a wɔno nso ɔtɔn nneɛma wɔhyia a yɛapɛ ɛne wɔse hwɛ saa Asante-Akyem watch for abɛduru kuro yi mu deɛ a ɛne maame nso mentwama no so bi mepakyɛ deɛ menim fa ɔna abɔ ho ne sɛ ɔbaayɛ no ɛmaburu na ɔma wiewie school no sɛ wama ebi kɔ na asi tue ni ame so mani tua enti deɛ ɔyɛ ne paa wɔde ne mapa aba atwedeɛ ha paa enti wayɛ ade enti wɔnkɔ so no wɔnyere ne ho no wɔnyɛ ne yɛso yɛma na ɔmo ba no nso watumi aboa ɔmo saa na wayɛ ade paa afutu a mede bɛma ɔna abo sɛ wɔnyere ne ho na ɔnyɛ adwuma no ne yɛ nyina yɛaso mama no Pache from Helino ɔna abo sharp de minim nneɛma bebree bi ne sɛ ebra yɛ to abanema no bi nya assemblyman na kronobo ɛkɔ so okrom apa ba enam ne modimbo nti watimi ama saa nneɛma no so nyinaa ate abafo mama sese ɔmo ntanya announcement mfa sɛ obi akɔfo obi bibi ana sɛ saa deɛ no ɛna afei nso te sɛ me a mesua adwuma sei no watimi awurawura mu akɔpɛ mmoa aba sɛ ɔbɛba ye madam for yesu adwuma wɔ mpa ba be ya assessment na wo a usuban ya na sɛ wo den suban pa edi wo adwuma mu nso ebi a wopɔn ho a obetimi ama wo dry ya na sɛ nneɛma a nso betimi da kwa akɔyɛ wo adwuma afei nso mi nua akɔla kete onimade pa but sɛ ye promote na na sɛ wo kɔ n'anim a no onya textbook ne na sɛ for ba ona book e ka environment no watimi anya textbook asese obefie a otimi disua ade nti no because me din ho adanse ade be chi asan yema bebre no ba kuma wayɛ aman atema meka kire na bo an sɛ de ɔyɛ ne de yɛ ni gye ho nti ɔnkɔ so a no wɔnyɛ na ɔma bebre na nso bɛka ho nti e de
enipa bi kana so o mani mu na bem de yenim se nyame na yi na mayen se o meboa Atwedie man sɛdeɛ na mɛno gu so a na mekɔ so ɛka no ɛnyame adom ɔmanfoɔ no abrɛ bia mekɔ so de asedama ɔm ɛsɛ ɔmo nya me mu gyidie na ɔmo de me gyina baabi sɛ mempere na ɔmanfoɔ no so ho mmoa wɔm akonya bɛtɔɔ hɔ ɛsɛ ɛwɔ sɛ yɛtimi ɛboa ɛyɛ yɛ mabunu no bi na ɔmo nya na mo akonya baako ɛsɛ nursing ɛyɛ training college wɔn bɛtimi akɔ na makɔgye ɛyɛ nteteɛ ɛsan sɛ yɛtimi wurawura mu nti ɛnɛ me ne ɔkasa yi yɛtimi abɔ mmɔden ama Atwedie ma maako bɛyɛ sɛ ɛyɛ edu 10 ɛnɛ nyame adom ɔmanya akonya a ɔmo nso ɛkɔ ɛyɛ nursing ɛyɛ training ɛyɛ college a megidi yie sɛ wɔnum nyinaa yɛ mmoa a ɔman no ɛne ɔman no mu no ɔmo de gidie yɛ den ɛma yɛn ama saa nneɛma wɔ nyinaa atimi ayɛ den akɔba ɛsa nyame nchaade yɛhyia ababaawa baako a ɛnam ɔno abo keke so ɛna ɔno nso etimi kɔ nursing teteɛ bia no wɔ kurom na ɛyɛ no ahohoaho a sɛ wɔne Asante-Akyem watch ɛbɛkasa Midindi Owusu Peggy. Okeke die. Ebi a ebe mpa ese Nyankopɔn bɛboa na mo natena ho da. Efisɛ waboa yɛn paa. Me a megyina hin na menya anidaso sɛ ebi a na Atwedie metumi ahye. Nanso waboa yɛn yɛyɛ nipa 10. Ɔna aboa yɛn ama sɛ abere nyina yɛtumi ahye green. Ene ya me ne mo kasa ne yɛ mechanicals. Yɛ meka kyɛn sɛ Nyankopɔn hyira no. Yɛda na se paa ɔde wayɛ ama yɛn. Yɛni so ɛbɔ mpa ni mani de bi ase obebu so atena ho yɛda na se oh krom ha de street lights and bulbs yɛn ho sɛ ni na wayɛ afren so first no na comfort ni ba no mbewe ebewe ankɔfo ne ama na nso se de yɛn ho ni nyina de esa modern ba waba wama police barrier ɛwɔ ha no menyi bia de meka kyerɛ na wo ne sɛ dwumade na ɔde ahyɛ ase a mpo afimpo mbeto no no a wetimi ayɛ wɔ nyinaa no Nyankopɔn kɔsom wa na wɔma ne nyansa ne nimdi a obetimi de aboa yɛn mmaayewa ne mamu a yɛsisi so sɛ wɔma yɛn nya nidaso wɔ ne mu sɛ ɔno nko a yɛyi ne sɛ assembly man a obetimi aboa yɛn ama ɛtimpo bi a yɛpɛ sɛ yɛnya okrom ha ne ɛbɛm dimpa ne nsamrane a Atwedie man ɛbɔ ɔno abo keke ne nyinaa akyiri no ɔma yɛte aseɛ sɛ na dwuma ne nyɛ bɛtɛ saa deɛ mekan nyinaa so nkyerɛ sɛ yɛnhyia ɛyɛ ɔhaw deɛ ebi ɛwɔ hɔ a kyɛ sɛ dwumadie mu na yɛyɛ ne nyinaa no tim sɛ ɔhaw nketenkete but yɛmu bi a yɛde ɛyɛ akɛnnie dwumadie ase no yɛte aseɛ at yɛkɔ so a ɛde gyidie ɛkɔ so a de nkranhyɛ ɛde ma ɔman bafoɔ ne sɛ ɔmbɛkɔ so anya yɛmu gyidie na nneɛma a wɔn nso de ahyɛ yɛn nsa ɛse yɛnyɛ na ntimi mmoa Asante-Akyem ɛyɛ Atwedie no yɛtimi anam so ɛtimi aboa ɛyɛ saa ɛyɛ dwumadie ne nyina mikasa na obi kasa na police post sɛ ne deɛ ɔman no ɛde ɛyɛ wɔn nsa nyinaa bɛ support ɛyɛ project no a kyɛ sɛ yɛgusu ɛhwɛ sɛ aboafoɔ ɛbɛba na ɛyɛ saa police post project no yɛtumi ayɛ na Atwedie man nso yɛtumi anya apolicefoɔ nso ɛde wɔn nso aba mɛkɔ so ada ɛyɛ obi bia ase wɔn a ɛyɛ businesses nso nyame adom yɛwɔ committees a yɛwɔ so wɔ assembly hɔ ɛno ti yɛbɔ mmɔden ɛdi ɛyɛ ɛhɔ ɛyɛ nkɔmmɔ assembly no ɛbɔ ne ho mmɔden nanso yɛn asa ɔman no yɛn nso abere bia no menya akonya bi sɛ yɛn nso yɛbɛtumi akenya yɛn ho na yɛtumi abɔ mmɔden ɛsɛ yɛn nso yɛbɛkeka yɛn ho na obi nso aba na wɔatumi abɛboa yɛn Awurade nhyira obi bia this is the journey of hope and the future. Heaven knows where we are going. We can also do it. Yenso yebetimi aye. Medama sepa. Ya probo ewo Atwedie kurom no. Yekopie carpenter ni bi adwuma mu. Na yene ne twetwe nkomo no. Sei ene pie mu. Midindi kwajo usi Shadrack. Dodo na afrem X1. Sene dodo na anime no. The carpenter ni ba alongside no dwumadi amidi kase fa community police na me pon na me de ya be touch ti me no kase makọ 90 aba
Meaning Honorable KK Sharp. Meaning Yipa America Kremuni say Fimuan Ekoya election, Assemblyman Abattoir. Yɛnyina yɛdi mu akotene na nnwuma pa bi a ɔda na di ɛnam CY ko bi ɔte yɛnti yɛnyina yɛ adwene sɛ yɛbɛvote na ama no aba power na agya nnwuma pa as a president a na ɔyɛ CY no wabɛtoa so assemblyman side no nso ama yɛn ampa bani ehwamɔ nso ɔbɔ adwuma no ogu so a ɔyɛ adwuma no wayɛ adwuma bi te sɛ kurom ha ɔstarteyɛ no street light box ɔno na ɛyɛ ma ɛne mpanifo bi a wɔanom sɛ ɔmo kyɛke sɛ esum no wɔ baabi bebree a wonam hɔ na wahwɛ yi a ahwɛ a wobɛtumi ate ahwɛ ɔne mpanifo bi ɛka ɔmo ti bom ɔmo de kanea ba kurom a yɛ maame ɔmo de kanea ɛba kurom a no ma aha sei no sɛ wobɛhwɛ a nka na adwene abaeɛ a wobɛhu sɛ baabi bebree no ahyerɛn a wonam hɔnom a wonni ham bi a ana afei nso project kɛseɛ baako a ɛda n'ani so a yɛyɛ nyinaa yɛ concern kɛseɛ baako paa nso ne sɛ ogu so a so ɔde police post ɛbɛba kurom hɔ anom sei ɛno nso yɛ anisoadehu kɛseɛ baako a ɛm sɛ kurom a ɛda obi akoma so yi a yɛhwɛ no mu sɛ nyame adom ɔma no ahoɔden a ɔno nso ɔbɛdi ho dwuma abutu a metumi de ama honorable ne sɛ ɛyɛ adwuma na wɔyɛ na wafa to ne ho so no ɛyɛ adwuma a ɛden nanso no sinketa a obetumi ayɛ ana enianimu adwuma mfa sɛ leadership role no ayɛ na ɛden sɛ otie ɛfa no bi a obetumi abu n'abam ama na aka sɛ adwuma na wɔyɛ no kora ɔnyɛ de wagyae but sɛ ɔhyɛ ne ho den na wantie nipa no ɔdɔ bi bɛka papa baasi odi bɔne na akyi di a obegyae nti hyɛ ne nkran sɛ deɛ wafa to no nso ɔbɛyɛ no ma ontie deɛ obi ya bɛka na ɔnkɔ so ano ɔnyɛ n'adwuma nti amanfoɔ na yɛba atwedeɛ no nkɔmɔ no ɛdɔɔso afa kuro no mu nyinaa yɛne mpanimfoɔ yɛne nkwalaa yɛne adwumayɛfoɔ akasa obia akyerɛ nneɛma a ɔmo hia ɛwɔ atwedeɛ ɛne nneɛma a honorable sharp ayɛ sɛ wopɛ nneɛma papa sɛ nnua nneɛma papa deɛ a ma bɛhu wardrobe bi wɔ ha kyerɛ sɛ plywood nim o nnua tam nti wobɛba x1 hɔ ɛwɔ atwedeɛ aha ɛna mede wo si medin ɛde yaw pii wei ɛyɛ Asante-Akyem watch meda obi ase meda ase yaw pii